But for Alandu Media so any na Nancy one who said by Fontaine so similarly dear than Chichi or ho. Nano Takyiman ni Asanteman tokwa mebunu ndiko ye mu ho no. And na say the okwa be Fontaine so. Urging a haunting hapa na and ye be hwe Takyiman. And since me said ye see a coy, yes, the walk attend the over 10. You know what they are to do. Yabo near be pimu ewo agona. Yene na nakwadwo amwakwa babiu. Ya o ye Brekune Komfuo and never bon commodia for home. Okodmedi ni bi ti omo ba esense mi sie nyina no na odieche. Nana machin. Yeah, bro. Nana na what to say? About the adum me ho ye pa. Benyamin ase. Yo, nana ye sha ase a ye ndi kan fan free bra opemso ohene ekọ nkranza eyie no na ye edoti yie no ye hu bibi kire yama America kra odru tanoso no ogu ensa o yama America kra edie na tai sa adwumadi no chi o mema woni watiefo nyina achi biem no kre opemso na sasira opemso ntime ntwata no enya awa na mamuo mu ana na hinie mu okay efise tano eka abosomo a wo mo eboa Asanteman tano idima kwetene pa okay anti se opemso na kurura ba besi atwam abra tano da ho na obetwa tano nsu a na wo so oboni ranka yese aso tano obatampa wuntina mete baabie ntine me yedai me twam ewo so bontim ana wa so nim be ya adwen se tano sabio wonyina sedie nipa gina a wodi wani yedai ehu no enti eyensa ne amamre no beye amano okay ansa no yedai otwam okay antina uhu se abra wotu from kumase no woduru tano so bia esu tano eda no na wo so wogina no ne di sunsum ne yede edi nkomo edi nkuta ho ansa na obekwa wa yede oko prisesa we ka frache so san ho kohwe na oba na wo ha obi koto na obeba bebo na mane ana da bi ontimi mo na mane to so ne ne di nkomo ema ne hu se me yekwa akodi medwuma bi wo ha na madu abu subontim de min san ho nyedai enko fisi ensa kokomuti ho amopo okay tina ma hu se miura eyesa adomade no nana yada se yenhwe ohina kodi dwumadi ahodo no nyina mamre ne amane enyina wawie ya woba ne mayemu na hoye abedadwa obi atwena se ne abasai de di kan na wodi achi bi hwamfonyi kakra cheye obaka de na afasa asemi ho yo sa asem we no ho aya besepa ne ko nyina haban tasene banyansafo nokwase no kura ne se ensem bi wo ho a eha ensem bi hapa na abra yewra ekono ewom onse nam so oni esuo ne di nkuta ho nte no enye obia no be so wogina tie enkomodie na ayedai ekoso ni bi enti wona eni kwan so mutie bi no wo so mu no di kan ansa ne yewra ayedai aba ewia waba na no ne ate ne se eye emabunu ni bi ekogina tanoso eye Takyiman yeah save ka frache akogina Takyiman na sempu wadi nkoma fa ne se yenkomodie sotimase fa ne se yenkomodie wadi nkomo okọ that moment no wantimi ne na anka hwe okọ na se yakọ na yeba na muamu ni twiase openso nso nye sebio wa hinketwa wa yo himpon ane so Ghana ha se no ohini bia ntimi fa na ho nya dai antoto no efisa service ka frache wa hina wuti ukro mu a sebio so woye brempon woye kese no wono so ne brempon ene ne woye pe
so what must say ye you no ejina nkyɛn a obi te sɛ agona man hene ɛne man hene bi a nso ti baabi yɛ pɛ mampɔ man hene ɛne man hene bi a ɔte baabi ɛyɛ pɛ kokofo man hene ɛne man hene bi a ɔte baabi ɛyɛ pɛ na sɛ mampɔ man hene kokofo man hene agona man hene nsuta man hene saa man hene wee mu nyinaa se ɔmo no wura ɛne wɔpem soɔ bɛdɛ do ho atoto no ɔbɛdɛ do ho atoto no efi sɛ deɛ wo ne ne boti pɛn no ɔno se ne wura nie so to masie me no ne boti pɛn ɛna me no boti pɛn no me so sum wo wura bia wɔsene me eti wo na onim boti pɛn no wo betimi asene de ɔno wɔsene me na ntimi nsene no so to masie me no nyina ya wo one age ɛne ye nyina ye tipenso ye de na me papa one na akoye pe atimi ne papa anye pe enu ne nipa nte o mo ho ase wakɔ oba anya hwe kura nka fa ne se eye nkomodie nipa no abitwam ɔkɔ na se mutimi akɔtaake ne basesa ɔde bae ɔhene ma menka no kura gyerɛ na meka ho bio na me kura meka edi ekyire na bra me duru ho no na buses na asa move because of pressure na ye dey me kura na me so me kura me ameka no some little boys bi e wa Takyiman eduru a chese me pack off omo to tro mo kon hwe me kam ya twetwe ye kon ehwe ka anim ana mbusa ba ko se o pede o me kam o father nye bibia I was about Coco Catcher or ya Santini or Cajon. Or ya Santini or Cajon. Me ya Santini Mecandia him. Pure, me ya Santini. A dear Hona Meca. So to Massie. Antinia mianim no corne and no crane ni pampe. Diam Corane ye yane dear. Entra ye. Nana, other room. Yet here and send be a course on Nano Crano. Mpanimfo a Takyiman wɔn abɛkasa de afa hom na wɔn nkasa yi mu no baabi baako a metie baako a mpɛsɛ wɔhwɛ hom amenye wɔse bra asantefo edru Takyiman no mabun bi eba kronim ɛsɛ ɔbɛgyina hɔnom dɔnhwɛ miɛnsani bɛma bi ani Takyiman ɛkasa kasa yɛpem akutia kakra nsa na wɔn firi Takyiman akɔ nkranza hɔnom ɛnu nti no bra wɔn sa ɛba no na kyerɛ sɛ wɔn kɔ no wɔde ka asɛ hɔ a wɔn so twɛn nti onyini se de asantefo mema ne di kan ye ne kronim a wo mo se bema bia ne kronim to wo mo kɔ aba no ene ma wo mo so twɛn wo mo a wo ba yo mo be fesu ohene obia ba be gina ba bia kasa bema bia ni ha miwa enye ma na wo ho ana meboa fine obia mfie no wa nsoso ne so wa ma ne kɔ eti edi enti na wa ma ne kɔ awie ni wo se be se yetwam wo kɔ so ne so akanfo so osuso bodani so ana obo aba no ansuso ne so e kwese enipa na osu obegina kasa ye no ene wona mukopra wo no omo yepe wo mo mupra wo no omo ne be kasa ye dabi eti nipa na osu obegina kasa ye no ade no wono de wankwa akwa attack wo no mum na mum different people sa omo be se twam Kosa nipa moka na asem sedu ne beki kan sansem no that moment no ade no mo anhu ka no tim anase mo ampe wo no amu na different people sa wo mo nam wo mo kwan ana wo kwa attack wo mo so to mase anokure ne nipa mpe because sabio so obi aba begina ho akasa fa ne se enso a eba asochi ebokwa what do have you buy? And any parabeka say, no, wo pra obi. Or say obi ade. A dear no ye ya bit me de akase oh kasana or kasaya no or bowe or teen way or tia way. And echi womo. Echi was saying go moving. Service a fracture. Me no win an at tiho. See a beka no cra. Sa intente fidi and the yen I Obiat Michira Navin. Me fan some way yam fatum fanchero.
Bekodru enkwansa abra na yewura afi no nam kwan mu ba no enam se kramtimi mitwa mu ekodru nkwansa gyawo mu abra me kodru nkwansa me koye video se otumfo oba asasira oba aba bisie ne yere oba nkwansa mede obi atam dabi wonim se mede to social media na obi atimi apeke edi mata eti wudi mata me so ana dabi atam ne wodi me so ma me hu se nipa no efri Takyiman because na some o kan say enkwansa eye Takyiman hene dia okay ni begin o say oh asam o ka kire me no me mfa ne ntoma na Asantefo di se agimi se ya na sase no eye Takyiman hene dia eti so obedi matam si ya why na minim se odi matam nka se Takyiman afo but a kire me kan say bia na nipa no ope trend ti me de me man trend ana me nyi ntum se bia ofri Takyiman bia wa hyeda no ye dey oh yes sir sort mase enti se me so me fan so Takyiman afo na edi matam a na kam so ma kire social media am so ma ye de media atam ya wo me ya tete me sort mase anti men so wo dam na wo ye dey wo ye ne so enti se nipa no ba begina ho abekasa na cervical fracture wakasa mu amfi no ama ne ko eyemframa that time sam frama na besa ba bi mu ana na yes oh yes sir enye tie enye se oyesa na emum empanimfo se wa magimi anso ba bia gimi esu a etera so okay eto no be gimi ya se Takyiman fa mana yede atera so Sotumase onu aba bekasa eyemframa eko sempo ebia eyewure besi atwam ana basis ne besi atwam ena omo atoto abo amubom na omo kura mu di atama eno so yemframa atwam Rebecca Otumase senya abo omo totoyi ena se eyatem didie keke ena omo di atam ni twam a gaade atwam nana mayenhwe Takyiman nana no tsankunya wo mabekasa e de afa asemi ho se na oje no efo baabi no miwie ne ka efo baabi menne kontihene enya adwen okay ese panyi due mante cervical fracture oye panyi Takyiman manhene enni ho a kontire ona wo ho jase hene wo ho be kontire na mete se oyede o kasa kontire na sa cervical fracture panyin a yesese panyi kasa wia ana pare dware wia ne nsu asan na wo ba be refe ensem a etwam abra wo so pepis na ye pepisa yakofa ne etwam eba wa hene tenase na so otie ensem bia yakokọ so otimi kasa mede menasi so o ma wo monkuro so otimase because onim so ma wo bonkura ensem bia etwam ebesa akotwe aba ede oyo ne besa ye dai aba okay na enti se wo ohene pon na se cervical fracture o kira de o pepis maker na be kase eye Takyiman manhene enu otumfo enyina ya ayekofo enti twaka ede omuntam ntokwani wo fine misom omo ya ayekofo yagitum na emom baabi a menene nya adwen se otumfo oba no ne boys no edi kan ba ho betutu etu obi aso antutu ho atututu oba so abra attack ne yedai eba so ne mebeka no kradia atututu oba so abra attack ne yedai ana sanya atututu no so anka bia de esi ewa cast no nke besene sa the brain yamasi anu na brain yamasi cause omu se afei one shot ni bi ba mu no na afei ama ebinum yedai dwane
So the one na come the attack neighbor no. Say you one shot na ko mu ne dia. Dem fa papa nya dey. Emma. Nana Takyiman mpanyinfo wie yɛnte asante ha sɛ nanoma trankonyomo so wɔ asante so sɛ otumfo nkasasa opem so no ensem bi sei no onse ono oye peacemaker. Okay. Ono yɛhwɛ nananom o asante abrempɔn no abrempɔn aha na so otumfo ma o kwan seka. Okay. Ono otumfo no ono sansem we no ɛho nhia no ase kyerɛ ne sɛ yɛse 77 kafrache 77 preduasa sɛ wode ho bɔ ɔtwea ɔne ne bɛyɛ pɛ oti ase wode ho bɔ prɛkwa wone ne dware ya tekyem eto ɔno ɔpem so no baabi ɔno ne mpɛmpɛn so wɔ no ɔmfa no metwitwi saa afrowe baabi ɔmfa no metwitwi saa afrowe nemom ɛyɛ kontre asɛm ɔkae no fine ni peacemaker na no ɔhwehwɛ ne deɛ megye tum 100%. Nemo baabi ɔkɔre fɛ ne nsɛm ne di free yɛ no ɛntwa yi it is a kame me nkɔ deɛ mɛka sɛ wɔnkɔ no nsan yɛ dɛ emra because ɛyɛ fane sɛ ɛyɛ mabru ɛna ɛnya asɛm ɛno ɔhene wo ba bɛ solve na wotimi kɔ ka kyerɛ obi sɛ deɛ wo yɛ ne ɛnyɛ asɛ ɛkɔma bi mu ja deɛ wo yɛ ne ɛnyɛ na wabɛka sɛ ɛyɛ mu ntwa so na sɛ me nso mɛfo sɛ ɛfa no so ɛbɔnyo so ɛdeɛ ne bɛsie okay enti asɛ panyi a wopɛ sɛ wopɛ peacemaker no ɛwɔ sɛ ɔbaa no ka kyerɛ sɛ mu nyina obi amfa ne nneɛma yɛ dɛ ɛnto fam enkotwi baako anim nwie na wabɛka kyerɛ ɛsɛ wotwi mi manim a antwi wie anim no na bonyo so mebo bɛdwo na bonyo so tmase sɛ dem di kan ɛyɛ kasa na ɔkasa ayɛ wansɛ obi ade eti sɛ afa ne sɛ yɛmfa biribi anto nkyɛn yɛafrɛ mu nyina bɛgyina hɔ ɛyɛ nkuro ne yɛbɛbɔ midi na atam na odi mi bie court mmla kora kyerɛ wo sɛ do to ne nsa kane ana meboa odi watam na ɔto ne nsa odi watam ɔto ne nsa eti court mmra ne sesɛi eti sɛ court mmra kyerɛ sɛ do ɔto ne nsa kane na sɛ mento me nsa sɛ makasa betimi akasa bi kɔ akasa mekan no ɛnyɛ wa asɛm bɛma bia ni ha bɛma bia ni ha no na de mabodi minimi nwan na ɛkasa ɛno wobɛso ne sɛi de make out ma say wobɛso ne sɛi wontimi nse ne hwee because wa modi wo yɛ bɛma bia ni ha bɛma bia ni ha no obodin sɛ kontre ni ha jase hini ni ha kila bi ni ha osi bɛma bia ni ha meanwhile ɔno ogina ɔno ɔyɛ ɔbaa so yɛ bɛma no ogina hɔ ɛna osi bɛma bia ni hɔ ana enti sɛ wobɛka kyerɛ me sɛ ɔmo no di kan ɛna tie na asɛm ɔse yɛse ɔmo di kan de petrol kura kɔgu baabi sɛ deɛ ɔmla no bɛma ɔwɔ ha no ɔbɔm bɛhye ne sɛdeɛ ɛhin na wode bɛyɛ evidence sɛ hanom de petrol no gu yɛ yɛse see and believe adeɛ wode w'ani ahu na ɔyɛ dɛ wɔka me gyina hɔ mede m'ani ahu nti na meyɛ dɛ meka so what must say enti de wode w'ani ahu fine madi wat ɛkɔ police station kɔ ɛbɛka kyerɛ sɛ obi amfa na atem didi yɛ dɛ na emo sɛ me tene me nsa kane de a why na to de kane so what must say ɛyɛ social media ana wo mu gina obi ɛkasa tia na yɔnko nana mentwa no bebe wadri odi awra social media ho na kai me sɛ obi a tisu bi asemi ho woni edi asante atem asantefo mu so di Takyiman atem nana den ne ka kyerɛ yin hwɛ na meka asem bi nyame anim no korɛ siase yɛ ka no korɛ wa ho ɛyɛ abibiman ɛne ɛwɔ problem
Masama me no koma me no wudi. Ubenya de ono serve ka frache na adwe mu oha obegima no asibone. Sade me magi kontere ano efa bi se me bonyo so ono. Sanso no obenya obi nso ono so beka se. Me nso me kasa yi bi ne bonya dai enyo so. So tomase. Na ade ba ko e wose ye hu ne se. Broni ye social media so no di be penisika. Nanka before yanso ye bibi betimi aboa yan ama yanso ye nya tipos bi ayede free ho but ene no social media before ye suni ye banti adane atem didie kasa twitwie antokwa ana social media de to na if senye social media enka hwan ne wotumi se wono ko kasetia opim so obetimi atena Ghana ha anante pampan akukuma semanhia na mekura mi manim kura no ntimi mfa sa ankwasa se we ma ha mi konsuo so a ntimi mfa sa na ye we ma ha oye hwan sort masie na nkanto obi a odi mpempem so yamfa amanhene nto nchen yamfa abrempon nto nchen adikrofo nto nchen wo mu mpo so mo ma okwan se fo mo anim ye fam a that is opem so but ene no mpanifo kasa bebuo bi se ensuo na eja ato amadomre ne nkan kuma ja api ama nkwan eja adaye nti anu sini bi etimi ka bi ye de yehwe na senkente saa ana nkani ye tete Asanteman nka samre ohene bi frɛ no sɛ ɔyɛ ohene nso nkani tikɔ so tomase so beka ya 14 years ni sansense we bi asɔre wɔ Takyiman 14 good years ama ehye opemfo so abufuo ma ne ka se empo ko Takyiman no be chine twaniti 14 years ni ewi a kire ye opemso kro na sa afre Takyiman he ne ka kire ne se omre no bayre aba ne se ohunu se otwe mu ne betene pe ne mogya ano no eya ayeko no enken papa mu ni baabi o eye ntuntena ena ma sa abrabo we mu nyina ye dey ebaaye eti se tuntena na so obi akotena baabi na se ekoba se makwa akotena baabi ntimi dem ho abo afokuo bi eti wose mitimi nya minchirin kasati a na entwa ye but me no sansem we ekoso nyina me mfa brem ma obi a o me dey start from doma hene anajima badu ko sase we mre bi abro start ye me hunu me kan se ye wo ha ye nya panyi bi amane mfa ne na nsi fam nka nkire eye doma hene se de wo ye no enye ebedi dim amana kwa kodum pempenso bi a ebeji nsamu ni nsamu gie na eba no ne ehun efise abra wo shaase ye no ene man kasaye ebaaye ama Takyiman hene din ye dai ebaaye ma Takyimafo nsuso mu go sabio wo ka asem a yire so pa so bekwa akotwe ahoma bi firi baabi ye dai aba saa ahoma na bekwa akotwe no obi so begina baabi ono so enya ne de no so akwa foforo no so de aba entini ye wakasa bi se bora suja eyan ketenkete eji womu a ni dum no edin ebi na eboboba no tisa nanajima badu entu saa na mo na ka yo ya bi eda so ho ana 14 years abra eye nana Komfuo ameyaw
Wa share saade ono asa hu se daabi me ne wo kaka baabi a wo no wo soro enti hu hia wo se me yedai me twa so omu twa so no masundua buam na me no me hu se na Komfuo me yaw wo ni Takyiman sese okay fi se senka na wo ho a ompene masala kami susu menye ni se na wo ho ana metie frequency hin aso ano a enokore na nanye den eni ho se na wo ho a nka sa suba we ntimi yedai enkoso enti no kwasam ne se die Takyimanfo ye no entwaye nokore entwaye empo se me ka ne se na bia nka dom wom enwo mu hu se mene nana nenam a ko the way boys ana nya boys mpanimfo bi su kura o eya nkwara ne di kan akotweba ne mpanimfo na ba be wuram sir so to must hwe se akwara na onu di kan ato ebuo kane no na ana one mama ka sem which Ghana wo problem pa ye problem pa ye wo ye security phone agencies no just yenye save ade ntina make asa mama o tip of bi nipa no no kwoto obuo no no sa ni police ni na gina ho okay Takyiman ni no to obuo bo ka no ni police ni na gina ho anka na hwe police ni na so na sa ma direction se momfa ha na se ba bi a yemfa na ehɔ na sa dompem no so ye de ewo anti creativity no every hwan police for no betimi aka achom se omo nsanim bia na omo hyem abro mo to bo first bus driver ni no kra eyeye na ye approach police ni ya ka kires akora ni gina waka se ya solve issue no ye ne na solve awie ono na solve issue be wa se me ka witimi ebe me ka na mamia na mo be chi akora na me hu saada se eye obi prime bi ana bi no se ye ne na solve issue na ye dey awie issue be na on ne solve e mi hwa nso ejata na ye dey atom na hin fa no wati bi da so openso nante near Brekune road wati bi da openso nante near Brekune road nempo openso free ha say eko cape enokura distance na ewa kura no what is here Brekune road enumpo net said die woni ne bohye ana ko Brekune road die adwen ne ba ye ntimutimi ma enipa be Brekune road abra munim so openso eba enti eye plan bi ana Takyimanfo hyehye okay me de me say eye plan na Takyimanfo hyehye na ye wie to your fokaka then I'll catch you me de metimi aka ne say service ka frache yes so wa ma ojimi ampem ba bia apem a edane mroso empempenso a edro no se de odi kan no otumfo ono meka sa asem we ho hwe onso soso na ye omode so beka bibia eye Asantefo no beka krom se omo nka me down dia meka ne se abato brem ne yewe dia ma sansem we ye hoja na ase ya no ama otumfo nso ntimi nka hwe bebre na ase ya no kosa abato mu ne yewe ne yewa abato mu na se san ne yewe ekoda dia ede faso be ne beba akamfo se ye mo wudin a yenkan anti abibiman Ghana man de meka nyina ne se mama ye nyina hwe ho yie na matu makao no yentwangu nemum yenkan hu se ya ahemfo ne de omo ye ya ahemfo
ana hinchine so bi dida bi achi me nuanom asantefo ye twe mu de batere pa otumfo yi otumfo ono ye mfra no ayo wahene watra wahene so tumase enti ne wodin otumfo the whole Ghana na the whole wiase nyina obi enu ho efre otumfo ka ne ho ye twe de ampo otumfo firi ho asase tumfo ni nyam opemso oni nyam kese ote asase yi so tumase ye ka ken na manfo akeken ti amanne eko create santo kwawe no uko Dubai ya waken wo meboa uko Ingrada ya waken wo meboa me pacho ehimfa no watisi ye wo tumfo esawo to tumfo de oye one the whole world otumfo ye one atibesere mo sanso na eye Takyiman hene ampa se obi hoho ane hene opa osu betimi aho ene mame ka se menkyira hemfo nananom ene se metena se na mehwe obi okura na service ka frache na konya wote so na enko ba bia enuru ba bia beto kwa de wo besi aye ne ho epagya na konya no wo hia na obeka se obrempon oyo obrempon enso sabio ebimpa no ye kyiame ebimpa no ye nkoso hini bi salt mase but the wo besi epagya na konya no etinananom mo na moma mu ani nkom akonya ho na mo mpagya mo akonya sa mo na wo so mo ani ko madamfo bi ofri paper so ya sat paper so esi am no kaso wo inside oye nkoso hene ewurade na wo hia na paper so man hene kura no emma me ka no kura de akyerew wo hia na paper so man hene kura emma de wo besi afa ne ho atutu ne ntuma tutu ne just atiatia ne chaacha mu hia na o say yes be sure hene obetimi akokasa na nimro usuro mesremo momma yan ka se yempagya ya akonya enye yutu no ene de atem de be pagya ya akonya na momma ya ni na ho ewo ya abatuo yi mu na momma yan kasa yenye de na kotwebra nyina ene ketrema ko na yesi yeshira ne dome no eno ane kotwebrafo de meka nyina se asundwie ene entena yeso na muwa yen Brekune na tena font enka ye ho eso tano and obatampo na tena font enka ye ho abusmaduesa emo ye kidom ne ya ante basabasa ye bia na se Daniel sori ye dia yeye ama wonom eni nyankopon bedamwase sham na ne yeda se asedana nana kwadwo amoako ababio eye Brekune Komfuo asante agona ono na ene yete ne nkan wache na dwen watuyefo masua de menimsa won so asua de omemfa mo yekoto dwom na Ghana na yewo no eye ba akope midin dia tesem hene kwakwa Alandu Media soni womode na kaye ho subscribe share comment na ma afoforo so ensa intimi ensusu bi Asanteman blog on so Facebook no so benya bring na ani enhia makao